Yo, abusia me din the war prophet Gideon for esie do na fe mo dumu jata me e wututu jagu. Awohom boni broskoto me ana me ti hen. Ene den the waba channel we so. The Warrior Prophet TV. Ewo YouTube. Subscribe na share. Na ha ena sunsum sema na fra na ku. Ha na efre sunsum ha na ebisa wufi ye nkonwa. De o ma yew ni agyew ama ne ma ye adane emfiri ha na enne me di sunsum adware yankasa adware ye no eno na ne me de obrew yegwa enhyira twɛn me na meba yo abusia me di ne war prophet Gideon no for esiedu ado hwɛ me ewo Warrior Prophet TV ewo YouTube na subscribe na ho na be hunu sunsum nsɛm na frɛ na ku ene akwankyere broskotos ene abayifu a wo mu dwane aya hwɛ the Warrior Prophet am tipon fita aso edure wiase ya maame aya hwɛ me wache frɛ wo nwan nwan frɛ bi se the Warrior Prophet wa pie e wa taifa bokina obrempon na nkasa de o tipon so a wo ba afi ni wo ba enti mon twɛn me yehu a enhyira stay blessed yo abusia mo akwaba about the Warrior Prophet TV eso enne tumadi a yede betop no so ama sunsum mu akwankyere ne yema ene dware binya ba wadware odofo wadware wudi die ndware so kini ana lata semina ene na wudi dware ye akasha ana di dware ya na ene mi be cho sunsum wadware ye sunsum wadware ye honam ni de wadware ba sunsum no ho bon kan eno ntini be ma ne ba wonche ana okono enti ro ba ne ba wonche ana okono ye wo sunsum wadware ye ayi dware adidi ye dware ede kotena isiri god ye dware ede kotena makati hill ye wo sunsum madware ye den e wo ho oba bi wo ho se menama be man frɛ me menam de se banchidua unware ye udware ye be man be ye den e be frɛ wo ye ba baba ne ye ka spiritual bathina see actually because me am it here no pe me the Irish Spring ene dware sir intino ye ka spiritual bathina asie kyerɛ sɛ ɛna kwan bɛf so na nipa bɛfa so ayɛ spiritual bath ɛna de ba ade na wɔ sɛ me de ka me body na sɛ me yɛ spiritual bath ni a me hu sɛnkyerɛne ana yeah ye wo you say ye wo sunsum ade ene ye wo ni kan so ade ho eni kan so ne sɛ wo de alata sɛ me na na sɛ kinso bi di ye den edware but sunsum de de habaima ene niema any dware any colon any di dware any cleansing and the cleansing any negative energy bia ye den e free ye ho so te ase ye di dware yi negative energy bia free ye ho ti wo sunsum ade on ye wo honam ani di ade ye den e wo honom na sunsum adware ye anu hu hia ahobambo wom yedie wom enhyira wom enkoso wom ere ne ye fe ne spiritual bath wow say nyame ka kire memra yi Naaman e call Elijah nche no ka je so won ko to subontin Jordan but Naaman ba no adware no ka che so san ko dware won ko to subontin Jordan enti wo sunsum akwankire ye wakwankire bi ko nsuom e ko yamaw ne ma ne ma dane se nsu agi obi bi age de ko nsuo nim ko ye ne mama e ma ne ma ye den e dane a enye bone kwa so e ye sunsum ade ti ye wo sunsum ade ye den e wo ho pa for me person ye hwe asem bi e wo Jeremiah 2:22 wose na sa wo de do dware wose sa wo de do dware enti sa wo ares wan ho na wo so di dware ya no pay no wose wo di dware kura mpo a wo nte wo mfi ya wo niam sunsum no ye di dware e ma ye ho ye dai efi ebi nyenya nunum eme tami awu ama nwura pa ye nwura body nwura so tiate ya woni ama sunsum ye di dware mahogany nyame dua odum ya woni ama ye di dware e ma ye ho ye den ete to wo di Iron Spring ni to wan na wo so di dware ni dware ye ni gesia na papa wunware di for every asem bi o Jeremiah
verse 22. What's the sound the door jarre? Sir? Now for some man door so Wamu ya menimu kaya. What is what the door jarre? Now for some minute problem my door so add mumuya why yeno mekaida. Nti ye wade mba se wo ye bone a ye di dware eyi saa niema ye den efiri ho David wo kokko na obi yini koda ya ukoko no ya ade ma ne dware ye wo se wurade ma ye woni su bone ne mu mfa dware yi me ho bone na me hu mfiri tete su kirema e ka su kirema ye slow se de slow ye fitaa no saa na o se ma me ho nye de mfiri tete su kirema nti ye wo sunsun mu dware ye e wo ho no mo kan Ruth chapter 3 ya emre Ruth ni kunu wu ye no wo so ni mu enti na ma efini kikawa ye den eba na hontini kunu wu ye no wa anwale biam nase na wo mi ka chente me ba me hwehwa ho me ma wana eni edware ne koda bo wana ase enti edware hu hia wo kofu ase kura mpo na so wo pa ha ban madware titi mire mu no wo kofu ase anaso kosama mpo mu ba ye di nsuo gu ya wa mu ne ya te adware gu mu ne ye de edware mo fa wo gi negative energy bia wo kofa no cemetery ho na ye de afiri ho no enne de ye nye saade no enta ma ba lock any promise and faith spiritual marriage nyina ye de edi achi because sunsum ye nware eni kan so adware ba sunsum unware onto ho bon be ma ne ba won chan obekọ before you asem bi wa Numbers 19 verse 13. Osi obiara a oka wufuo. Woso bibiara woka wufuo, wo bibiara na ukofuo ase a wo ba wa nware ampa haban ma adware no. Oho nte no de ba lo kwa abere wo ma obi wo kwa yasa no age take away no de abere ne mama o madi ene nkwala no nyi no mo abra bo ansi o ya oba ebeba oba yi o eho ne ma bayi bo ne ye den eba no to aso yen kwa so obiara oka wufuo onipa biara wo wufu sa na wandwira ne ho no wo so wandwira ma me ya dwira wana ya dwira wo ya kan dwira ya de adwira wo ya yo cleansing ya yi negative energy bi edu achi musuo ne ba lock bi edu achi ya ye firi ho ana to aso ne nko so na wandwira ne ho no wagu awurade tena bia wo so wagu na metina bia ne ho fi na won twa sa akra ne free wo so wo kra bia etase yikum efise wampeti ahodwira nsu efise wampeti ahodwira nsu aware bebrebe a egu gina asore dan ma edi fun kọ ho ne ewia ne de abeya asore so what you say wedding bebrebe a egu no because no obi bia me ye odi fo mi wu ne ma sore dan ye ne da me wo me ba kọ de da me abonten so what you say because no me ho nte efu bia ho nte ente no ko se di fun ba sore dan eno ntini yeti asore dem a ye brede bia ye bo nyame so bo se nyame nteme muaye because ye nim nakade no se wonnim nyame akade to so a wo bebre to aso ne enko wase ho mra nie so oni pa hu ontomadan mu a sa obiara obantomadan ni mu ade biara wontomadan mu wo sa de bia wontomadan ni mu e ho nte nanso yes ade biara anu da ho na ni mu aso no eno so ho nte yes obiara a waka do wo se chansin krampo si won chansin ye mu at enti ye de fiki kan ye ho ba o enti ma me ewu hia dware ye oba wo hia dware ye wan si ukunu kwa abonte kwatwe mpena sunsum no nware ye wa dware anka nanim beka wanim wo hia dware ye pa wan so be hu oba bi o ye kitikiti tietere nim posi nanim tantanta no oti range mu na wo ho ofe no nam kwa wo no oti range mu no wa dware so tiate wo nware ye so tiate we dware ya anka ya ma wo isle godan ni nka papa no so ka nka wato bi ama ho to aso ne ngo ye hwe bibi wa Isaiah 1:16 osimu dware na mo ndwara mo ho wosimu yen dwara ye ho na yensi yentade ye edie na ye di dware to ti ase edie na ye wudi dware ya wonne ma bebre wo ho a ye di dware ye di bi ye spiritual soap ne semina any cleansing your colons bebre wo ha ye di dware eyi negative energy bia ye dey efiri ye ho enti we dware obu a se papa ma bom pa ye sa ne ma ntimi nko iye ma me unware ye enti nya de nyame obetie wo mpa ebo because sunsun no ho bon yes abofo ne kwampo be fa ye mpa ebo no mo de frankincense ko hye ho ansa no mo de akosoro to aso ne nko before ye hwe bibi wa edi se me Revelation 8 no atifias mo sa onte fo mpa ebo o se na mi hu abofo ba so awo jirejire nyankopon wo se mi hu abofo ba so jirejire nyankopon wanim no me ma wo toto bento so sa na abofo no fufuru begina afaru bitia no oh yes lord awo kura sika kuruwa wo se wo kita sika kuruwa aduhoma ye den aye ne ma enti nyame wo waka de so wan fa kade na anka na wo be frɛ no wo mba da
So yes here. Enti no ye ka sunsum adware a sunsum adware hu hia pa e ma wabrabo koso e ma wabrabo eye den etumi tutu nenam mutie obi a wo a ma me pa ba ma dware akpofra no na de bia wo ye no say ya ka say nnuano muslimi fo call mani mo because wo wo a wo share haban ma dware abofra no ya cleanse na ye den ama abofra na abofra ni mate na de bi ode ne nsa be so mu no ene matimi aye den adane ama no enti no say ye wo ni ya nyalo ya mpa kwankyire bi ya nyalo wa ma mi ho bon anikan so ne wadwade wo tu spray gu moto mu no ho ba bia ba sunsum mu no adwade no wadware tema ho nte ti wo pe bibia wonya before person ye hwe bibia o Leviticus 12 o si awo akiri ahodwira wo si awo akiri ahodwira enti ya wo okrampa bi se ho se wo ma me odwira wa na so ti ase wo ma me because of ama no mo kwa wo so ne ma bebre ne yeden epie ba ani moja na de bi se ho se ye dwira wa na wo ma me wa dwira wo onwira wo enti wo nwira wo no ma me ba lock na gusu di wachi adie bia wo de wonsa oba bi wo adie bia de ne sabe so mebese be ma kata che bi wo adie bia de ne sabe so mebese wakotena blochi ne fanyam se wote Ghana eketwa ne ho nyina hia bisa wo ma me se sunsum odwira wo wanya spiritual bath wedware kunyare enti ba ye den ne niam akogi amaw so ti ase de wani biri ne no wadware yo papa me da wase se o church nsemu na me pese me nsem bisa wo se ye ka esubo any spiritual bath no ma cho esuzu ye ewo ma na se eyepe oh ye ka esubo ne nko ena sunsum adware ne nko wa be yo kristo ni abe yo gidi ni ya je bo wosu ye bo wosu an ya choro wudi won kwanwomanim won se Nicodemus wo wia ne ho ko nyame ho Nicodemus li si meje won chire ni di me ho so ye powerful Ghana nkasa de papa ye nkamfo aje ade ye bone so the ase Nicodemus ko nyame nche no se meje won chire ni di na me de ni menya won soro ahema mu kwan o se ne aje se ye wo a wo foforo oni pa bia wo firi nsuo oni pa bia ya wo firi nsuo enu nche de ma ne nyemu a nsuo ne tai omo akwala ne ho no ta kwala ne pie firi nsuo enti ye ka esubo ne ye awo foforo ye san ya wo biem nti ne do nu nsuo a etinim aya me hu se asof bebere ebo su swimming pool mu na so de dem there bi obi bia ya bo su swimming pool na so ye mo wasu esi unya nsuo a etene ye de wonu because oni pe bia no heavy element ye nsuo enso obi du ko nsuo nkobo odua pe na nya wo no so they say me wo ye ma David ma sansu akosoro say ma 6 days into so they oni pa bia heavy element ye nsuo mu ni ye firi so they say odi fam pese ye hwe bibi wo John chapter 3 etifia so se Nicodemus o se no nipa bi a ofiri Pharisee fo mu baaye Juda yini pani o se oba Yesu nchen anadwo no oba ne nchen anadwo no nwa Nicodemus li obebisa ne se ene oncheche megidi o nti age se ye sei ni mato aso ne nkwa o se rabbi yenim se ofiri Nyankopon o se minim sa de na wonim se mefiri nyame de dada no wonka wonim sa nkyerechire a me kyire ye ne so ntimi nyina bonte nka se warrior prophet nkyerechire ye what time ya wukyire me na so no wo mu no wodome so the asie so aso ne nko o se rabbi yenim se ofiri Nyankopon chen yes ana aba so ochechefo yes no bi ntimi nyansa nkyerane a wo yi bi ade so Nyankopon ka no ho was obi ntimi nyansa nkyerane a warrior prophet ne nimudie nyame dia ma obi ntimi nye obi ntimi nka age nyame sunsum ka ho se nyame so betime atena afidie so betime ma akwankyere be 3000 ya doma chede ode a cheme be kata mani ane nam kwa so oba so the asie to aso ne nkwa Yesu bu aso ni se no kwari me so sa wanwo obi foforo a obi tumi hunu Nyankopon was wanwo obi foforo entene se ya ammo wasu a asofo bebere wo manga na mu ha ye mo masu ye mo wasu a ka won se wankasa na wo ho no mo no wonye papa so ti ase osoro nji wontum age ya bo wasu enti ye wasu bo ne ye wadware ye se wate mase ye wasu bo ene ye wadware ye esubo no chese ye wo foforo woni ama boni ni nyina wagyan ene ya bo wasu na wabanyame mu ene wo sunsun wadware ye aye ma woni ama ma wodi kofie ko dware
ema nneɛma dane ma wo deɛ n'abrabɔ nkɔ yie because ɔde habama bebree atwa yɛn ho ayɛ den ahyia a yɛmfa protect yɛn ho yɛmfa mmɔ yɛn ho ban yɛmfa bi nyare si yɛni sika a yɛnyare bi ma sika ntimi nya den ɛmmra ayɛ da bia meka saa nwura bi na yɛfɛ no Queen of the Night no yɛfɛ no anadwohema so nya bi dware ɛma sika sunsum bɛyɛ den ɛbɛdi w'akyi Before Bessie, maybe be a decent Revelation 22. Was in what Chiramin, Nsu as one time. What Chiramin, Quansu as one test, and is high and Quansu as one ten, or Sebi Jaria Wunyanqua, Ubenyanqua, or Sebi Enoma Wunyanqua, Ubenyanqua, and Quandriano, Ubuni really be possessed Jaria, Wunyanqua, and Yamandan, was a Bosumi Biano, as so abba. Tu Jari Habanya, which Miss Swaba Papa, to watch Nyango. Yes. Sir. Was it Quadia so about who would doom you? Den dua baako eso abasa dubie emra ni Moses or Israel for na ekon won koduru nsuo bia efe ne mara yese ye ka mara Israel memu no ye ka mara se che se e adenwonwon na Moses budua tu nsuo ni mani ema nsuo ni yede ade na wo mpe bibi nware Elijah twinkyini gu ayuwa mu de sensuo bi yare na ade na wo mpe nkyene emfa nware ayuwa e wo Bible mu ayuwa kuku nyina e wo Bible mu eniema wo tworo ni mpa but yenim so yase etwa se so bi wo hono na ebia baalok bi di nachi na niema boni bi di nachi ye wakwankyere ene ade a wo be yama nipa na ansa ne ho ate pepa acho famiko Leviticus 14 na yenkenkan bibi wo nkyere yetiefo eniema wo tworo ni mu before yenhwe bibi wo Leviticus 14 tifias mo se apatafo ahodwira sa o se na wade ka che Moses se yeni mra ayeda ho mo akwatani eda obu ni se ne ho ate no wo se da ye bu no se ho ate no onfa ne mra osofo no no osofo no fa ni mfiri adi enkwansra ban na sa ase osofo ne hwe na sa kwatam totoye no sa okwatani no ho a sa osofo no nhye no mo mfa no ma mienu wo se ayo hye ese mehyew no de no ma mienu sa akwanche nye sunsum nipa ne beye wo de koma Pentecost sofo a wonim wo de koma prayer sofo a wonye den wonim opa kire buruburu ne fa koma prayer sofo obi bisa se me fa buruburu no nye den because wonim ya wade aye ya musuo ni baalok bi di wachi familiar spirit bi di wachi efie nkonwa bi di wachi abosomfo bi di wachi kuti atete wa obi di wakoduro so a akokyekire bibi ato so akokyekire ya de boni bi ato so a ya woniema ya yema ahoto me pa cho kan ne yenkwa so for ne hye emo mfa no ma sa mienu animu no ene twidudua sa ene ko jan wo se no ma mienu animu no twidudua ene ko jan sa ene adwera Emma dia we bete ne ho no yes onipa ye bete ho ne wahu niema a wohia enti maame uni di bibi ansa ne bibi aye bibi untimi mfa nkogino ye echira wo asafo ye wo ye kronkron no it will never work. You have to do something to aso yenko no so for no hye emu nkunu ma wo se ye nkunu ma ne baako wa yuwam anoma na esi kum baako wa yuwam enti wahu niema a ne tetefo ne ye ansa no wetimi edi on tetefo no mo chede wom na niema work ofre nyame na ba wo gen bibi no ma bibi abe strike o sa no mo tie to niema o mo ye to aso ne nkwa so no so for no hye no nkum no ma ne mu baako wa yuwa bi sa masuo so na no ma ni kanfo no wo se enoma ni kanfo ne de o se no ma ni kanfo no ene twududua no ene ko jan no onfa ni nyina emo anoma a wakunu onu mojanim wo se wonfa mu anoma a wakunu mojanim no onfa mpete de kwata na firi no ho mprenso na anoma ni kanfo ne de sa won jan no ema ni nko nwuram yes ti ye wadi akwankyere bi wa ye jai ba akoma ne ko nwuram ne ye ku ba ako ofi e wa yuwam enne me ka kire Kristo ni so onkota ayu amra obebisa se papa ayu amefa nya den na so wonim sa ayu Bible wonim si ko jan wo Bible enne ma sunsum niema bebre wo ha na ya to akwa ne ye be ne de nyina amama ma alamfo no then word prophet ma ba de ye ba giri nyina abanyame mu me ba giri nyina no nti ne ma ba me ba giri nyina abanyame mu back because wo ye tworo nim ese itimi ye na niema timi dane mayen to aso ne yenko
Osina de ote ne ho no ensi ne ntade was onipa bia ya te ne ho no wonsi ne ntade no nyi ne ho nwi nyina no nyi ne ho nwi nyina no fa nsuo ndware ne fa nsuo ye den adware apie mu ho ye te ho esi udware enti me hanom no wo ba me ma nsuo na wo de akodware me ma wa haban ma na de akodware me ma spiritual soap na wo de akodware me ma spiritual oil na wo de akodware na wo ho aye den ati so ndware na ne ho ate na no achi no omra nsraban ni mu na nso wantra ntomadan na chi na nso sa na da to so nso wonyi ne hu nwi nyina sa ni tiri na abaju se sa eni na ni nto nwi nyina no nsi ni ntade sa no fa nsuo nsa ndware nti da dware na sa ye den apie mu ho enti ne so ho se de eniema ye ema wonipa ye tse ne ho na wabra botimi akoyi wo maame nyema wo papa bi nyema wa ebe de ne wabra botimi akoyi papa ene de me da wasese obie mani ene me de mehia edware ne de ene mehia no for be 1 year no because e wo se me dware angasa tini ye wi a papa we de mesre na wa paniema ne bia o wa niema ne de ebi wo ho nya fe ni ekopani nyina e wo ho no ende etiefo de bi wi agime de akudware nti osu wi ana so abeje wo de sa nti papa mpacho me pese me se mbisa wo se sani awotire no that means ye wo obi nso wo no ma odi enimunyam bi ene free o maami ye ma na se o papa ye bai ena obi nso timi de bibi kan eje da because no say Esau no kitenani munyam odi free so baaye but Rebecca eboa ne ba Jacob emo omoji Esau ehira so what you say entaya no yo bi a wi wontare ma manfu a eso hwe ne yie we obi a we hu ne mama nipa eso hwe ne because wahye hu mfifira kam usunsum ginam so de koma obi no nipa ko no nye papa ka hu se woni pa no obeko aye den etiyaw enti nanim onyam yeje ema ne yeyie enhira yeje ma ne yeyie sika yeje ma ne yeyie obehu so bi wa wo sika na ode ho akobo obi ne nyema nyina asen wajibo ni monyam se nurse ni krompo obeje wa wo no se wo kita ni boni a wotimi jiwo ni monyam ayede nyame de ama wo beba no odane kwasempani beko fie bi ma kama no ode aye nsanom wo fiefo eye wa wo se ma apɛ wo fiefo na eye wo obi apɛde bi ne de aye den ato so enche niema bi ye den ewo honom a ekotie nipa brabo animonyam na wo de aba no obi agye obi agye na yeso hunu sunsum nipa na watimi ahwehwe niema mama na wo niema obi honom aware no de ba wiase agye aware no ese wakasi dem enti ye jeje saa niema no te na yeso nya sunsum nipa bi no ma wo niema di dware eno ti no wo ba ya wade a ite so wo yam me do ko New Testament Luke chapter 2 verse 22 ye kan bibi wo wo abakan ya wade ite so ye yam abakan na mabakan na ni moti obi entimi anje na ni monyam bisa wo ma me so ye saa de ne ma wana ebu a woni because we hye odifo obi ite say the word of prophet amana ankyere ne saa niema no enti amanne no ne niema nyina ya basa bu a wo pagya no ahwe fam se gban wadom ne kita obi adom yeje nti is adom wo so you have to be very careful nyame nsa wo so you have to be very careful enye nipa nyina na bedo midi for yenhwe bibi o Luke 2 verse 22 aha o se na wana hudura na duru ye se de Moses mrasere no sa wode ne ko Jerusalem so wode ne ko ma Awurade se de watro Awurade mramu se obarima biara obebie yefuna no obefe no konkron ma Awurade won sen o so obarima bi obebie yefuna no se ye frɛ no konkron ma Awurade nti ye wa asedi a wo ye abakan a ene niema etwa sa wo ye na wabrabo timi aye den akoyi to aso ne enko sa wose de agyankuku mienu aha yes enti ya woni ma wo be ya ebetse wo ho na wa ye cleansing no yi negative energy bia ye de afiri ho no wabrabo na timi akoyi eye so tena mu anatu enu ndine nipa bebere wo wiasa wa mo bere no o munni mude so yase Yesu ka kire Samaria ni ba na se mo de mo sore de munnim but ye de ye sore de yenim ye de yenim de ye ka to aso ne enko Before we perceive it, we do Genesis 15, verse 9.
wɔsi na ɔka kyerɛ ne sɛ fanantwie ba wadi mfie mmiɛnsa wɔsi wɔka wɔn Abraham yɛn ankasa nana Abraham a moslemifo na kristofo yɛfiri ne mu no wɔsi wɔka kyerɛ ne adeɛ Abraham yɛ Abraham timi di yie because ne Abraham no firi abosomfie na ne papa yɛ ɔkɔmfoɔ ne papa yɛ ɔbosomni ɛdeɛ ne yɛ ansa no bi wɔ no ma wɔfiri abosomfie na ofiri fie onim sɛ wɔfiri tumi di wachi ɛso yɛ ho adeɛ ɛso yɛ ho akwankyerɛ ansa na obɛfiri wachi agya wa ma wodi yie ɛso ma wondi yie da tia wɔ nneɛma etwa so wɔbɛyɛ dɛn wɔbɛyɛ na nneɛma timi ayɛ dɛn akɔ yie nti wei na kwankyerɛ Abraham yɛ ansa na Abraham ba bɛyɛ Abraham fanantwie ba wadi mfie mmiɛnsa yes ɛne abirekyi a wadi mfie mmiɛnsa ɛne odwanyi a wadi mfie mmiɛnsa ɛne anyankuku ɛne aborɔnom aba brɛ me na ɔde yɛn nyinaa brɛ me na ɔpaepae wɔ mu mmienu na ɔde afaafa no kyerɛɛ hɔ na nomaa no deɛ wampaepae wɔ mu na nomaa wɔdi na mbɛsisi mu ani funu so enti ka wo sɛ odiifoɔ bɛn ne bɛtumi ayɛ saa akwankyerɛ ama wagye sɛ onipa wo sunsu onim de wɔte nyame ahoɔden nka wɔde abɔfo ayɛ adwuma ansa no wɔtumi akyerɛkyerɛ sɛ nneɛma wɔ yɛ amoayɛ amoabrabɔ no a wɔwɔ no atumi adi yie hwɛdeɛ sɛ yɛ nyame tumi hyira Abraham hyira ne mmoa wobisa wo sɛ deɛ ne Abraham yɛɛyɛ pabra no ɔda ka anim deɛ ne wayɛ a wɔda ka anim da biara led no no deɛ ɔtɔ kaa wɔ Islego no ɔtɔ kaa ɛwɔ yɛfɛ ne sɛn East Legon Hills no da biara man panifoɔ sign check tuto fie ma no ɛdeɛ na wayɛ wanfa bibia anka bibia bibi nye bibi da nti ɛsɛ wo sɔre de nneɛma gu akwan mu na woto so timi pagya bi na manfoɔ ka no mu tu so tu de ne prumo di akyire to aso ne enko ɔsena no maa wɔde na mbɛsisi mu ani funu so yes na Abraham pamo wɔ no wiare yakɔtɔ no Abraham da na hɔ yes na hwɛ ehu ni esum ka bi duru no so na ɔka kyerɛ Abraham sɛ hunu ampawa sɛ wasefo bɛyɛ awɔpoɔ wawo de nyame otimi ye tima me ye o tena ase ye hira baba ma okotoko ma ke o tena wa no ase o te ho saa no te ho saa ye shira ohimo 3 verses 8 verses 9 wo mo to de ye den a wo mo ba bagi akwankyere ko dware papa na me kyerɛ sɛ ye nuanom a omo charismatic churches okay na omo nim ehintasem ya wo ka sɛ wo sɛ bibi ka body no na bibi ye no that means bibi to chima kaka wo musum nim no ya wo say wo no wo mu believe but e to de ye dem bagi akwankyere ne ne makudware saa oh okay so ti ase e to de ye den a on bagi akwankyere ne ne ma e bi osof beka say ahaban nye ne so ni sisi ye ne obagi ahaban kosa so ti ase obecho so ene ahaban nye oteti ahaban nye na so ni sisi mu eye ne ya na se ne yem ye na obagi ahaban kosa bagi ahaban ko dware nti omo na to de ye de on bagi ne ma ko dware na cho se nko ba bi ya ne to no abo ne ho ban ene ogina wa ota ne so because o se enye ne honam ne moja na enya nti bo ho ban pa ne ma dware ne ne ma ntimi nya ne ma na wa bra bo ntimi nko yie the warrior prophet Gideon of Resi papa but that was a say and then the ubi hintasem bebre e kire oba na oba mpacho me pese me say ye nuanom omo akwantuom a omunya haban ya wo bobodi e kwan be no omo so be fa so etumi ayes the spiritual bathing okay what was haban no ye di bia ye seminar ye di bia ye oils haban ya dry bi ya ye bi dry enti akwantufuo no a wo mu ntimi emma no ana because time ya woni niam me omunya bi wo honom enti ye ne de apostol eno na ye de bua wo mo na brabo na timi ya den akoye because obi wa akotena buruchira che efie nkonya etwe ne san efie bayi empesi nani beje ene mo ma no so no mo ho ban panie menyu ade wo ne nkwala ne sunsun nya den no bonefo na amekekere wo ma anya den anwe papa Mpacho we famisi mame na Mpacho wo last words are obeka kire yo de America kire Ghana fo ne atiefo nyina ne se nyame nshiro bibia se utie the warrior prophet TV ha na ensam anafra na ku ha na akwankyere aye ni buru aboifo na bosomfo egu ye fe na akwankyere broskotos aye broskota hohompone ye ka dware ya ma me pedware bi dware yo na sunsumu no nware ya wo ho bo wankasa
pedwane bi pe habama bi dware wosofo na wo cho se nko ba bi nkoji akwankyere nkodware no wono no oba ye ha da miema ne niema dware maami pa kwankyere bi dware na wo niema ntimi nyi nema no wo sika no wo niema nyina ne so ne kwata ye den e wo ne ho okotos wonten dwodem dware e ma niema ko ye de ya me kire wo pa kwankyere dware na niema ntimi entame midin de wo prophet Gideon for yes do na fe mo dumja. My number is 0553733808. You are in Shiraw. That's a ye besan a shia. Stabless. Invite.